santimini matiefo ne mahwefo ebeye nhyira pa na ye hyase ne ene se wadawma afe ne kwa wieye obi wo ha wakwasori agidifo titu akwasori a nenso ohun nyame tumi ohun nyame senkyere ni bia wo na brabum ti obe nso ogidini na nadwuma aye basa ogidini na ware aye basa ogidini na ne sika sema aye basa ogidini cheseni bibia nkoye nanso ohun ne ho so kwa sori nanso bibia nsima no papa wadaw ma fe ne kwa wiye agidifo ani o man nkoye yen hyase emfi wadaw ma den na obi nipa bi otesa no onye. Okay, me de osro sunsumunchia me ma obi biara wotie Sompa TV or Sompa TV and say otie Sompa radio me din ne idahosa dodo na frɛ me high spirit high power hallelujah amen me ka me kyerɛw sɛ uhu me TV so samre ana sɛ wote me ne samre ya nyabotre na hwe na tie na bɔ ho mpae amen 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 bibi sania ato wono na etu bi a onam so ba ya awrade hu ni mobo sania ato wo yayi udu TV abeto ha yayi sania wode radio ato ha yayi yes sa pepepe na obi yoye awrade nyankopon nam no so yeso a ene ne ho ato no eno nti se won so se eto a natural say onyame guso eye ne nsenkyerene anase nyankopon mre mu no wahyehye se sa mre we sei ana obefa so obegiwo amen number no egu TV no so yes. Amen number no egu TV no so amen radio for no de em se ije no pa opanyini no bebobo na watumi atie bi yes. Na asama ene omode abetu dwan ne se die ntina agidifo wosi die ntina agidifo ayede agidifo nipa kwa sori wosum nyame nanso ni bibia ye basa nsenkyereni bia nsima no ohun nyame tumi ewo ne sikase mu ewo na adwuma mu ewo na brabo mu nti ne nyoma nyina aye basa nanso okwa asori ohun ne hu so ye gidi no obi okwa asori papa sa nipa no wadama e de no nye yo edasi bebre no kra sa wo ye pen so ye mre so a ye ne a ye se ye gidie no ye ne ehuna mane ene wo ye pen so par dadia wona wo kwa abosom so no dide na ye na ye gidie ye wure ho Jesus ye musi ho se ye sa na osoro hye enhyehye ye te ana se wiase mu na biribi asesa tiana no difo no kasa no wakasem bi wo se mahuna mumuyode bi wa awie yase I have seen something under the sun which is not lawful mahuna ade bi wo awie yase wo awie yase ni ebusan sa de no wahunu wo se mahunu sa enko mamutia ponko so na adehye namfom ye nti na nko na maponko so na adehye momu namfom eye niema bebre eno na me be kyerɛw na na me kyerɛw wie a me kasa awurade ani monyam sɛ obenna me so ma ho ato amen ubedi adanse amen yamfa mra ho namfam wiase opanyini ni mpanyimfo a mohye mu ha me ba ha no ma na be kyerɛkyerɛ sunsunsem that's right amen na so me di hyase afiri ho namfam sem ase yes agidifo bi etie bibia anya so no wontie me yie sa afurumu ebo ahimfia anasa afurumu hwan na ma afurumu aduane nipa hwan ya akoa na adehye akoa hello hi tie no yie wo se enkoa te hen aponkoso ana adehye te hen enamfom ti aye hen ni aye hwan ne asem ne yekare sese adehye ne nkoa asem yes ana mebusa sɛ hwan na ma afurumu aduane akoa hwan na ma ne nsuo akoa ti ususu sa ewasa afurumu no epo obi amana tena no so hwan na be mana tena no so akoa obema akoa de mo ma tena no so okay frisa adehye ni nima afurumu yo adehye no me se wo mo nyedai agidifo no nim sunsum sam yo enu nti wiasefo no afa sunsum sam no yie ana agidifo nso so afa honam sam ne denam ti asiasa ni santi enkoa bekoso atena ponkoso ama adehye akoso anamfom tuba hunu young guy bi ni tiri ho ayese mitiri hu hallelujah amen one nam area ade anchi no odakem
Adianti na odakam adianti no wosi dai na gidi ni bia bre mfie pi enne pi abusumi pi June July no ba ana obahunu se wunika na asemo yato anunti wana watim ponko so no anima ponko ye chen wana wonamfo anunti sa akoa atumi abomode ne se obema ponko aduane de a ane eseduru si yetra ponko so a akoa mom na tra ponko so amen sa enkoa tumi hunu kwan yetimi ye sunsumni amanya sika enkoa benya sika enkoa tumi hunu na young girls na aba no wo mo kope obi boy obi kunu kura do wo kwaji a wona maduro so because wonim say ode ani kan ba enye ye tienu ye ansa na obi ba sori kasa me ware oba we no ware native tina fie na bobra for so many years now young girl oba chinchim ho atia onim say physical enye ye that's right ento oba fa sunsum kwan so obi bebi adwuma wo nkyɛn onim sasa oba nam sa woton ne woton no bie no competition beba oye ne physical enye ye ento oba ne spiritual hallelujah amen enti uba hunu se omunam sunsum semu but enne ya sɔre no a ye wo hɔ samre no eye honam asɔde okay mekana wa nome a wɔkyena wo batemase na bia behwehwe high spirit na nso so na kachiri amen amen tienu yie pa wunti na me baye enu nti na me bo akira me tena se okumase ha krono ma young gate every 5 o'clock every 5 o'clock ekonyina okay amen amen watchera da be watchera fiada hallelujah amen I am here I'm around okay fire fo nyina bra yamfa sunsum kwan so nye won de ntia enne ya ho kire yan se agidifo no 90% me blame me on yen agidifo asofo okay mesra wona wo fra nyina sampanyimfo wo ha wo mbefa amen na wo matira kwan a obetumi afa so na wo so watumi abamu bie Demo me wo TV so say de yentumi emfa wo emma so say because me no sha amen and amen. Also for me patch respond to them for me. Are we together? Yes Lord. Ekwan ben so. Also for say ewiase we say atimu no asase we atimu no. Moses bai ana nyankopon ka kire ne say koje Israel for mame. Moses hunu say je ni nyina mu no wonpeso obeko de ntia no wonpeso obeko nyina ne se wonim faro ana wonim faro nyuma ana Moses nim se yekoye no ayampia to ne kasa faro makwan okay sane na Ghana sofo ama na ye no akoye competition akoye baton when na sofo when na agidiri ana when na agidiri it doesn't matter anywhere we are in a world that bonsam de yare kumi that is what we should concentrate on. We are in a world that something kuguo that is what we should concentrate on. Okay. Not to concentrate on who is popular, who is rich, who is well known, who came early and who came late. All right. Timothy Sikacha Rodin Yankopon say, "Me kwa wo munyimini." I just said to me become once. Okay. Today be a high spirit biano. It's about power. It's about spirits. That's right. I am home to me. Yes. Cause amen. Amen. Because I'm not busa about Mary busa about for the say. Ebe then na sama okay be mu was sunsum beba. Home beba. Say home man sama ye can to me. Okay. So home man you can never accomplish what you want to do or what you want to have in this life. I don't see a jenny for never kwaso akwa sorry ama how atuye die ntia. Moses say sametu mi akwa je nyame mba firi mpukyerem yade mu ni wo haw ne amane mu a agese to mi bika ho hore nyankopon ka kire say okay yensua de bi wa ha fa poma no de ne kwa wo nsem ose poma ose to woto wie ye no nyankopon dane poma no owo ehwo ne waka kire say fa wo nsa so poma no owo no himfa ni dua oso mu na dane wo na ho na Moses hunu say I can now stand before Pharaoh. That's right. Wonderful. What you say? Yes. And the Bible school, it's about power school, spiritual school, ethics. All right. Amen. Amen. Amina Moses who said that poma adani wo weapon was afraid you met to me. Ajina yari anim. Afraid you obedi ma sorry bada met to me na face. What you say? Afraid you obedi aduro je ma sorry baby awade ya met to me na face. Okay.
Moses nya saade wie no afa na koma ton yem ansa na okwa no okoduru ye no yesi ye nie. Amen. Amen. Pharaoh aka tell Moses say mema yan kind the book of Exodus 8:23. Mema omano akọ. Mema omako akosom. I will let them go. Exodus 8:23. Me pa to say wo fi abomode ne bie. Ye nyina ye ni susum nkomo yi. E wo Yesu Kristo tumi na ho adidum. Amen. To aso no me. Ya kan Mose ngum eto sumie no ti chemu aduonu miensa no. Yes. O say na me de oje beto me man ne Exodus 8:28. Sorry. 28. Exodus 8:28. Na me shira. Aduonu watwe no. Na Pharaoh kan say. Me de mema mo kwan na mo akokobo afode am awurade na makwa sorry mema mo kwa ma makwa sorry tie Pharaoh mema mo kwai ama makọ enu titie bonsam mfa ho se kwasiada ebai ubedware 31st ubedware akọ sorry. Satan is not afraid of that. Me tira woni ma bia ni so. Hallelujah. Amen. Wase Pharaoh se mema mo kwai Satan so bema kwai. Ko Nyankopon wo esere so. Mema mo kwa makọ so mu Nyankopon wo sere so. Na akirichiri nko na monko. Na mo mema mo nkwa kire tie. Tie. Okay. Tie. Wase mema mo kwa mama yedan. Makọ akọbọ mu nyame afọde na mo mema mo nkwa kire. What has some Pharaoh ka? Yes. Anunti ye payin so no. Sa wo be kwa asore de bonsam kwa betuma bra kwa sister je kwa asore. Sister onu kwa betuma so nsa se basi mi kwa asore. Because wo nu say yan sore na yetire samre no eye kasa sore. Hallelujah. Amen. Tiasiasa. Amen. Amen. Yan sore na yetire samre no eye kasa eye ano eye tobe eye doctor apostle reverend very reverend pray pop wani nantade de hu ne hu chane wa ya adwuma wa Adidas oso hu ya moboda. Amen. But the power is not there. Makama tell say was one na waji no dodo waji ndindi ye no ma wo mutumi sam fa tumi ni me nyame ma enti se tumi nka ho wo ye nyame ba nye Wonderful. Wonderful. Amen. Obi betuma kaso ya Ghana ni yese fa Ghana card bra so woni bi e de na chasa wo ya Ghana ni nyame cha wacha se pa enti de ba na chasa wo ye nyame ba no nti wo ye no na anadwo de na ye chasa wo ye nyame ba no nti wo ye ntimi fa echa panie ma wo anadwo na de ntimi enka nto se wo ace de na chasa wo ye nyame ba no nti uko odu passport kwato embassy e wo se ye timi ma wo ko tumi no wo hin. Amen. Ti Pharaoh say mema makọ na so mema mo nkwakire anu nti ne nkofo be kwa akoya asore na so mo nkwakire wa abrabom. They don't go far. That's true. Eti aduma wa ye no sika wanya nyina ye hand to mouth won kwakire samre ya kasai obi tie me sa woman ucha no 1 billion sesie koma 1 billion obeti matwa hwe ame na koto ye fe ne say G hospital adenti asika no do so. Amen. I was saying madura chire. Amen. Praise God. Hallelujah. I didn't come to talk only in words, but I came in power. That's right. Amen. My gospel is not coming in words. Yes. My gospel is coming in power. Amen. Power. Amen. Tiasia sa straight. See ya na metia ubesha bibia na mengugu so gumiso. Mitiri nyi say ya na metia. Amen. Understand me by the spirit, not by the flesh. Amen. Wase usunsu ni misunsu ne dia dance here. It's not about the church we go. Okay. Hallelujah. Amen. Tiasia sa. Ti say obi tifie sabre no wo tie me a. Nyame aduma wo kira ye fiada. Hallelujah. Amen. Wase sorry na wo so na asem no da. Ade ba asem na da wo so. Asem bi da wo so. O ma mi wu se sia ya asem no da wo so. Yare no nso so mo no maduro nko. Brane emfa so nso munye. Amen. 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 Tie Pharaoh se menya dai me mama ko na nso me mama nko akire. Wo ka trosam na wo se na Babel subonten ho. Ehọ na yeduru ye na yetira se na yesun ye. Ane ye de yense nkuo ye dan. Ye de sensen ho. Ehọ na yatamfo busa ye se muntu awurade ho nwum bi nkire yen. Because ya hunu say to me bia ni mumu. Yes. Ti bonsa betumi ka tra bonsa me nya worship. Yada wasyo. Yeyi wa aya awurade ho nwum atamfo no atimi asizi wo mo. They are in captive and the enemy is requested. Let's sing some gospel here. Let's call upon the name of the Lord here. They're making mockery.
Amen. Amen. The churches today, if you don't rise and switch to the spirit, you better catch it. Oh, continue to some. Oh yes. By your some. Eda na sorry there. Akoye honam sam. Amen. Amen. Obi jeje ni by phone ya sama osuro. Sesi a ukọ adwuma ne yesi wo boss your court eno ano no waje adwuma no. Yesi ba makwa me adwuma yesi wo ye wo court o. Hey! Hallelujah. Amen. Musu sorry a musu ne otem mu no susi no wo wiase o wo hemfa. I am being real. Opa dome. Na se wuchire mi amaka ma kire se wachina you understand what I say. Obate me nsem wase. Na nduru honom no. E na ba hwe se difo bi Sompa TV 4 kofa difo bi ba so. Amen. Amen. I am from the high spirit. High power. Sadifo no. Me hwe na kira kwai. Amen. Sadifo no. Da bia me ka asem wo kira se so obi betra o kam. Na so se me ton kokwadro ka so. Minto na da koko ba ya na beka se obi beton ho adro ka mu enso na nipa no wasiko. Yes, that's true. Osuru hu ya moboda. Amen. Amen and amen. Amen. Yenko Exodus 10:24. Na meka obi bia se abra yegusu ekọ no odifo numbers no 0534 331 299 0534 331 299 and 0534 334 063 0534 334 063 odifo ewo Kumase Chronom Iron Gate ti ba bibia hwe yen anase otie yen efribia no owo Kumase Chronom Iron Gate nyame adoma ochena no pa nonum enfa pepepe na watena se anopa 5 am nonu ne fa na watena se epacho papa into aso ya kenkan mo se ngumeto so mienu no Exodus 10:24 what say ti dun ti chemadu no nan na Pharaoh frɛ Moses I want them Pharaoh frɛ Moses monkosom awurade ose munya dan ose monkosom awurade monkosom tie wana ka say Pharaoh ti Pharaoh pa na etimi kase monkosom awurade Pharaoh say monko na monkosom awurade. Yes. Go and serve the Lord. Pharaoh say monko na monkosom awurade tie ne ye pa. Okay. To asoma me ose munwan ne mo anantwie nko ara na won fansi ha na mo munwan tie ane mo anantwie de mo fa nkobi Mo fancy ha. mo hunya de Papa you crazy. Amen. amen Ma hunya de musika madwuma anu nti na obehia obi a wokosoma awurade nanso na dwuma de Nkoye. na ware de Nkoye. ade mani pa ye nipa wa abrabom no enka ho. Listen, Pharaoh is so wise. Odim say samokosom na sakom de mo amosom no anya papa bia. Mokosom na diabetes ku hepatitis ku a. Sa ukosom na sa glaucoma ku a. Wosom no ai chinchim enimu. What you say pa? Sa wo ukosom na sa sika ni ubotom a. Tole bia nwuma wo to onim sa nwuma mi to adie. Se nyame sofu bi was one day what the Yamia says, no, transfer Radi Mable. Tell Radi, I mean, if you worship me into Woody. I come to me. I'm here worshiping. Listen, this world is no longer funny. Medica Macatro, say you're quiet, Mabio. oh yes I'm in power. Missy, you're quiet, your day. Yamabio, and it is soon someone say, Amen. now who are Kosum? Take it or leave it. Okay. Pharaoh said, me mama ko, Nanso. Ma hunya de munya ne ha mom konkosom nanso munya ma hunya de wa ha eno ne niema na setan de agidifo nemu wona wonyi ne de ma ma womba me ba agidifo ba. Amen. Hallelujah. amen enu nti monko obi ya mines wo kwa asori na mom so ba yi adwuma no ba ye de no Pharaoh say monkosom. I know what it takes when a man is hungry and he's serving. I know what goes on when a man is serving with no property, with no money. How can he even sacrifice? Yay! To worship empty-handed. I don't see. So busa question say the entine ne agidi fo huna mania na asechire no. Okay. What you say pa? Because Pharaoh giant samon kosum and upio ha sorry we ko classroom
me fuck school bi anya yi but they go to any school and schools no where ya kai wa na we age so eh na we so age so na we so age so classroom so nyina ya ma nie musa ye ho se ye nyina ba ne som na nie ma ka ho no e wo hemfa wase mo so awrade nyankopon ne tiri ne kone na odi ye num nyina be ka mo ho mo hwa ya mo hunu no ye num no mo nsaka Dabi. let us draw attention on certain things. Okay. What you say? I don't so obusa say edi entina ye kwa asori na nso niema toto ye ya maami ya no oyare ya na ne ba ye bo na dansi Akambeba no so. meba maami kwa asori o okwa asori ye no me mu bon sofo a okọ wo musudin na mum wo se okwa asori no ne yade no ye se onko hemfa onko da ne dua ni a wo bo ne dua no oso cha asori no entu onko nsuo no so no kaka che nsuo se na mesra wada ma yesei ana obi edi wabo medua na mi wo nti na mesra hu me mobo na yen charge no won so ayawa no fa ntwa nsuo no hu nhia na sa no ho to no wi a okay one of the TV no so no amen na sa no ho to no wi a wa ba asore no abeda ase because asore ntumi na adua so what you say kwa asore kosom na nso ade e ka ho no Pharaoh se mon kwada mon kosom munyankopon se na mpesa mosom na mbom munwan ma wareye ma kwantuo musikasam ma dwuma ma nigie eno de munya ne ha ti no be hunu nipa bebreba asore ne yesi nipa wom enipa 1000 2000 am kofo ma pagye wom nsa bebre no wo magya wo magya pade wo fie they have a lot has gone on in their life. They are losing things. But I came to pray for you. Amen. By the Spirit of the living God. Yes, Lord. You worship God with joy. Amen. The year 2024 Would you need ye basuma urade? Amen. Would ye die basuma urade? Amen. Would you ahoto basuma urade? Amen. Won fire de ngura sori fie. If I be a man of God. Amen. I just want to know faako. Na want to know faako de ani e wote wade so. Amen. Amen. The tranya me yadomo a. Baby a ofre baby a. Kaya krono ma young gate. Hwe ma me o TV so yi. Hwe ni picture wote hoyi. Amen pa. Amen. Wasaya wa wie. Na hwe baby a wo gina ho a wo di na dance ye. Hallelujah. Amen. Yes, doctor force say, nurse force say, and the bush force say, was it to be was it papa? Yeah, no, you confused. Cause obi to me share my bonti was ube. Nanu ni picture mo de chira me kura de ne de hu kura de ne o yembe show. Amen. Amen. Enso aba ya no. Osoro ti na ni mu chira no. To me no honhom no bai. Oh yes. Awurade honhom no bai. Amen. Nia ye de nyame ma no bai. Amen. Hallelujah. Amen. I'm telling you, nyame ba nya kasa, nyame ba ye to me. Amen. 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 Those time no. Awurade hu yamobo. Na mnim se me ba sesa. Amen. Elia mo penso no. Wontumi nkasa wo ye sofo. Wo abra ntumi mfre gyan mfre soro ma. Yes. And now koye sa de no pe obi beka cho se wo mfre awurade nyankopon. Enu nti asore na dane. Ti na no was osoro ti wodi no se. Ye, wi ase esumma hunu nyansa. Chehema. Ne ade no obi ti summa hunu nyansa che mo amote ha mu. Ye. Wo de imagine. Say dan e wo mu light. Sompa TV for studio ha e che studio bi amewuram. Amen. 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 Studio na fe kama. Na the next house e sum. Na ne owo sum no mom hunu ade chen ne owo han mu a. Does it make sense to you? There be. They have come to understand that life is spirit. Amen. Abrabonu ye sunsumasem. Amen. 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 And ya saike wo mind ya say sunsumsem kura manyi ni bio. Na Yesu Kristo ba ya wase mo pesa mo somo sen wase okay sem pesa mo somo dia. Emire bi beba a no kura sonfo no besuma gya no. E wo sunsum mu. Ene no kura mu. E wo de ba mu. Senti dia wo ba mu wodi what me hunu say sum wo ya no kura som no. Enye se ben enye sosofo da wie university eye sunsum ana ne no kura wom. It's about the spirit in it. Amen. Amen. Will I go to a church knowing that I have a God that is spirit, and I go to a church that doesn't believe in spiritism? We must tell the world the truth. Okay. Amen. Amen. Minim se minyame ye honhom na makwa sori ayenye honhom sebuni.
nani nyame be nam so no ukwa ka yesi ya wutu mate hallelujah Amen. anano David ka kira Abner say ya nkyekere wo nan da mompa me wose ya nya da ba dia ya nkyekere wo nan adana Abner wu nkwase wo kama me wu ya mami sanko wu ya what you say anko wu nkwase wo because before the house our now the yare wait ho obi so tie me wose okay ne me ba kira obi yeso obi tibi from papa obi so still one or person no kasa Mr. Mumpanyimfo bebere wa hanu ma omo hwe ye phone lines no enyina sa wo fra omo no bekasa kwanya obetumi afa so no abepie mu okro no ma yongate obehunu sa so dan kakraka ya sesa ni mu aloko bond ni glasses amen ura mu a ehyew ne e fully air conditioned amen ti asesa yes straight amen and amen amen Sum Juma ne no. So de wonyi sum ni a. That place is not yours. Ahonya wadwuma. Ahonya wo de. Amen. Amen. Sum no krasumfo no besum magya no wo sum. Ene no kram. I am being frank with you. I'm telling you plain. God bless you. Amen. I'm telling you the truth. Plain. It's about spirits. Sum no. Anuntia na no Nigeria mem. Obi nsa baako e wa che baako. Me so no nsa me bo wosuru din fra wosuru sunsum me twe ne nsa pe na esiye hallelujah amen nsa ne bi beto aso en honom ne edin high spirit e hyase high power se se wo Ghana ha kopim se Ghana fo nyina beti ase se e sunsum sam no ye nya preach da amen amen so we learn to worship God in the spirit and in the truth. Bible school here, but I'm telling you that we are coming to a field of power. Amen. Now why never who say Jesse, Moses who say Jesse, a Jano say, Bibiansi, Yanko Posi Misma or Zeradimenko. No, I just who Bibians. Listen, it's not an easy thing. Also for Sawood, you need to have certain things. Yeah. Anyasa, what you want man near my better to one sorry man, it doesn't make sense. You want people abeka wontie na mom ni abeka obetie de wose nyame no amen bibiara ni wa wasuru ntumi nye amen nyame adoma kira yes ane kwasiada na nyame ka won say 31st night wana abrabo we say mu 2023 yes wan hunu so amen ebia wan fa sunsum na koye ebia you didn't go by the spirit sanko for nyinada 31st night we amen yeah 31st night no yeah the seat numbers anunti o friend na yema wo seat number ubi bia do seat number be ma okra ansa na waba okay tu ba na wa hunu say aha na wo kwotena because ya ba bia ayarefo betena wana wo situations ene won kwani ba sa ne ahyehyɛ ne nyina amen tu uto so 500 600 700 1000 sania wo store su bia na me kasa awurade nyankopɔn ni monyam sɛ sɛ wo de honhom sase a hallelujah amen we walk by spirit we do things by the spirit amen I don't know okacha yesu kristo sɛ obi ntumi nye sei agye sɛ honhom no ka ho nobody can do this except the Lord is with him amen sɛ afia yebesi mu pɛ sɛ wo hunu su ya go with the spirit amen nyankopɔn nhyira wo God bless you before yes sir mo question bi the question is say ana masembusa ne say enyema bi edi ni panya ewo wie yase ana se agidifo sa na meka no abusua bia ne apama edemu eti abusua bia no ma behemu no emema no wo so animonyamfo pa na nso so omuko enko omu ba ema ebi dia ye nsawe ebi dia ababawa ajesu awo be enan na miansansa na watimenya ekunu kra yeden aware saa apam no saa edi ni penya wa busuam no akwakwa esunsum ka eda honom ye no difo anu ye enisen me pa cho sansi question so bim na nkofo nsante question ye difo question ni say abusua bia apam edemu no anu oden okay ebi de ememe wo mu di ye kama ebi de obese na emazu se wo mu enyeme nkoyie ebi de sebe akwakwa yare wo twa ne ho ntwa saa sem wo se difo ye kan sen ana se anu yi okay yemye bible ne nko Exodus 2 amen
na me ka obi bia say nyame aduma odifo betena se eye ochina nopa ochina Friday ochina fie anopa pa nonum ekọ no odifo atena se me pa cho ba bibia free ba bia de bra se wo won kran ana se wo free sehwi ana sirem ba bibia free ba bia no sim usim samre kra ba obenya ba bi ada mpacho bra na odifo benya ada je de amount. The numbers ne 0534 331 299 and 0534 334 063 odifo Kumase Chronom Iron Gate ofrena obenya no papa mpacho yento. Exodus 2 verse 16 me so kan in temper because your time no amen any ya dance dia wo se yi nyina no adunti yan kan no ntem the question is dey ntina ubahunu ma kasefo abusuam mema kasefo abusuam nanso so wo de mo nse so moto mo enka hwe abrabo no mo kwa na ne ma ye leti am wo mo obi won ma gese wo fo ansa na wanya be ma obehwe na sum so mewa to so dunsia no nso na median so for ruwe wo mama abason ko na woba beto nsuo de hihye adasia no o mama mako 7 a on beto nsuo ko se o ma won agya enwan anom ode ma won agya enwan anom ko na nwanhwefo bi babe pamo won na nwanhwefo bi ye den babe pamo e ma no frifie so mo ko bobra ba ma enwan no nya bi anom nanso nkofo bi be pamo won ti wiase na yetimo no e mante bi won manya so mo mpabre abrante bi tie mi samre ya obi ti bi fro wose sem mante woni anka me enne ya anka me kwako no madurawu my man she bronya we mama mabusuafo asu manu madurawu because me ani ma bi enye yi obi pam nkofo anajo obi pam nkofo awia obi pam nkofo adwumam obi pam nkofo wawariem emra wo mko pensuo no wo maba no manum bi na wo majanom wanum ne nkura wo fie wanye bianom no o mko anu obi ayedai to asoma me na wasina Moses sore boa won na o ma wonwanu o musia Moses na Moses sore no oboa won enu nti se wanya boafo Moses bi obesore aboa wa ye be wo passport ne de ato nchen yambo akira mo ama kira akwantu anye ye mo ye munkrata da ho nyina yambo akira mo mra amen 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 ye wi be ya danse bebre no ahwe nkofo mo ba nopa edu anwumre no mo sa akwa mo de amen na no ukwada lady bi ba he ofra mi papa minsa ka am se mo kan chen so ba won topa no mre me ade America di agro no girl ne ba ya porting bag ni kura ni se pa no dem na me se wonte be na me pa ka se mobile money na so akwa ne pa no amen amen otie radio so na odene ma me ba praise God hallelujah to asoma me du ngochine na woba won agya ruwa nchen no no ba won agya ruwa nchen no obisa won se ne papa abusua panyi ne busa won se ko ayeda na enede mo bantem se yi moya dai mo bantem se next se de bia no wo mo nya dai mo mantem ne papa se minimo me na me wo mo me mamra nte ne mo abusua we mo ye kwa ye mantem ye nware ntem ye nsidan ntem ye ntoka ntem ye nya adwuma ntem ye nya kase ntem na ye dan na nade Awurade beka sam obi a wo tie me amen sunsumu beba ba bia wo no na wo beba ntem amen wo be ye ntem amen entwa kokora ye woni ma bi wo ho no ma me ka kire at the age of 70 years utobensia wo de ye dey we should be frank okay so wo ye anyame ni ji when you are rich God find pleasure when you are rich in your riches amen amen so we are what you say Yes. high spirit high power God find pleasure in that yes. Amen. ya won sem wo am to be kan TV so mean to be enye microphone we dia I would have blow your mind with certain things amen and amen amen tiasia sa yes straight anu nti wo ba sorry MCU sia obi a tie bibia opasa wo som wo ho amen amen braba twere wodin ya ba kyerɛ okwan fa so som me ba me kyerɛ wade wo se adenti na ne de moye de mo bantam sei mo bantam dodo minima busua mu se
me mai dia wo munye ye mami bi tia mi a wo manan wo manum wo mamiensa wo munyina da wo bi anya wade wo munyina wo bi anya adwuma woni mabusua ni mu asam na so one day bi wo made be pie no mbe hye difo bi a yefre no high spirit na wo mo be bantem wo mo be ye ntem wo mo be to kas ntem wo mo be sesa busua ni din na wo Yesu Kristo din wo se ne de nti na mabantem sei na no mrantia no o mo se papa yakwa Ghana strongest ya yentimi wini matofo yakwa Ghana strongest ya yentimi wini na be de kro no matima ko wini African strongest o mo bai o mo di nkunim amen hallelujah amen o mo ba Yesu nsumu ade no tie ana yetka sunsumu ade bia na obi a twetwe no ho ma me ka kyerɛ sɛ sunsumu nka ho a wo boa wo yare abewu amen na wa akora busa wo sɛ wo da was din na sɛ wo sɛ sunsumu mfiri mu a wo yam hye ba hye wo no amen amen ɛda obada wa ba hu sɛ wo de so na yekeke na wo sunsumu mfiri mu no ko sɛ sunsumu mfiri mu a ne aka ye funu yemfa nye hwe nti asori sunsumu nimu no ɛyɛ asori funu I'm telling you. Oh yes. A church without a spirit is dead. A business without a spirit ɛyɛ adwuma funu awari sunsumu nimu no ɛyɛ awari funu amen tuni ba man tie mote kwa ɛdan kura wasi kura won kan kyerɛ amen and so na girlfriend bia wonya ne 3 months bi osori a woni nya ne ko site ahanum menya ne dai ahanum pesen kam ye ne pop ga ne se David straight no wari about 20 years no what them wonim kwase ne crucifie sunsum no wahimfa susama me we sori se wosoma wurade osoro nkasa maye Amen. osoro man tumi nkasa maye timrantia no ba yesa papa yesrew boyen amen metofo rastafo raskelfo atume wura sori dem be pesunsum se video no ha mo fanto so amen omo ba ye omo kodi nkunim first one ba ye okodi second one oba ye okodi amen afede omo sa afede ye ko the whole Africa omo ko the whole Africa omo ba ye akwankyere yes ti ade a obi antumi pagya no omo pagya na sunsum su pagya amen Yes. amen omo ko ba ye no madi nkunim amen hallelujah Amen. ti go for na ade na nkofo we to obi se ba ko Ghana strongest 9 years 10 years and so this time omo ko pe amen Amen. yenti adanse ne kakra ye wie pe na ye to aso amen amen no problem let's move on amen Ghana strongest de gina so no amen Amen. okwaje cap no by esa akwaje African best strongest by amen awade nyankopon de wosancha ni bi baye ne show wate amen Yesu Kristo di mu amen na no abanta bi fry wo so ye boxer aha me so amra oba ha ya ye amen pa amen ma di for ma no te ase dakora aye fe no a beast abrante ba ha osuru din mu mra no oper Ghana strongest no pese ewrade bua no no wodi nkonim oba ha na ya ye kire no bia nso oyoy amen pa amen ma di for ma no te ase se eda no mo ba competition no sei ne besie ni nyina si yes omo koye competition no esi na wodi nkonim yes lord amen amen yedi kan o gina ha o se woda awurade asese owura fie ha awurade ni ni hwammo amen watumi akodi nkonim amen o sa be Christ oko Liberia strongest anu omo yeye Nigeria for by ana hefa for Ethiopia strongest Sierra Leone ana Guinea strongest Sierra Leone ana Sierra Leone strongest omo nyina by ahodinfo nyina by Nigeria Sierra Leone Guinea yes Ethiopia ana Liberia no ana
ana omo friend mo se papa the man say mo say down with you me dey me cry there this time me need training because me ni ho adaje me fa ha na me sene ha enso so yesi yemra Liberia na me se no se wonko amen pa okoye no Africa strongest no am ko share ho nyina no kwa ko defense. Yes, amen, amen, hallelujah, amen. Prosper the Kore. Yeah. Me who say wait no of fire first now the to ho. E tell me who so fire. So no ye adwom. Amen. Yankopon shira bebre. Yankopon shira bebre. Nyame shira bebre. Amen. Aha no mo na abrante no on kuta belt no. Wakwa wonya bi. Amen. Was na ye dai wo training ye training. Wo bi chance na bi enko high spirit. Hallelujah. Oba high spirit. Ana enne wono so anya bie. Wasako the whole Africa. Ko yesu wasako di nkunim. Amen. Wo hia nipa so che no. Amen. Me no to challenge se sunsum nka ho bebre. Bebre ntu ko betuma yade yi. Ko betuma bebre se nyame sunsum nka ho betumi. Can you do it all by yourself? Se nyame bi kan ho. Ko to ade na se ye tobro so agis as say nyame bi ka ho. Abrante bi ba say open visa. What they are doing for so many months and friend. Obedru nopa. Obedru nopa. Edru nyumre na nsaka. Amen. Se sunsum bia ni unkrata samochi a. Kona se mabaju sika dia mo akoburu nua. Enso bi kwa na nya wo kra no no. Ya any situation bia mo hwe adua bro. Manso bia mo hwe adua bro. Oso nkasa ma wate. Yenti abrante na dance die no ye wie pa na afa ye be wrap up. Nyankopon sha yenti dance die we wi. Na opeso otu kwan. Ope Canada visa. Na odi etu kwan. Obedru D4 ho no D4 say mame hwe won sem na D4 ka kire no say. Konkrata no connection man na wo ye no problem wo na epipa bembo. Bank statement no na problem wo ti D4 ka kire no say. Enam statement ni mu problem no nti okwa ne nsanka to ofra ni nua wo yama no na say na konta wo yama no say mabadi for high spirit ho wo say ko ade na ye no problem ewo statement ni omofra connection man no say eyampa straight bon say ma Jesus pa amen enti omo correct sa ade no e ma no afi omo di tum na yemfre no oba ha wukuada bi ana me busa na se opese ye frɛ no ana o se an timi ma no ya kwankyerɛ o ka kwankyerɛ ma ye kama mintie wo ye den aha e ba cho ye dura ye kan na that say so opese ye frɛ na onyi ono ankasa ne botomuska na on fan 23 so no mu nkotodwe no mo mpae ma no na me ne ye ne sa mini ane ye ne sa na ye free ha na me kwa ye call de chem so ye wo ho no ma na ya frɛ ne se ade na ba no na mi dimika na si ye rade e wo no me frɛ that nam se daddy ade ne obeka ya na ba o no se me ka kire o amen tie o ya kwantane da ben ukwada na na bae ukwada na bae oba ukwada red light mpai bona ano papa ana odisika na tu ne tire so bu nkotodwe ukwada na nyumre ana ye frɛ no sɛ the documents no aba amen say eno na ekura no amen oba no pa edura nyumre na ne nsaka amen amen yankopon hira o awrade tumi no no also for busa o question no na yen to aso bishop na some small word bi na basa meka tisi ano ase se ebi mu scrap e ba hompo a omu hunu mpu na so na omonya healings pina se o so ba counselor omu ntimi hu bishop
ɛsɛ akyire na ɔmo nya healings na nsia nso me free Nigeria bai asɔfo ni bi na ɔmo abɔnkye no pii na ɛka sɛ sɔfo woba Ghana ha sɛ na nsɛ deɛ ha sɛ ihu sɛ wayɛ fine o na bishop hɔ na wowɔ no ade ɔma millions anaa me sɛ ɔma millions bi o nanso no sunsun na ɛwɔ na yɛ dɛ ɛyɛ kama nti yɛtumi hu sɛ bibi wɔ hɔ paa sɛ wahu bishop mpo a wotumi nya miracle wɔ hɔ. Maame musa question na Nigeria yɛmfa na woyɛ asɔre na me wɔ Lagos bishop wo Lagos ɛmi nhyira wokɔ school bɛɛ na wokɔ no wɔ Nigeria all nations Idahosa school me papa memmɔ Idahosa no kwasa amen amen all nations ɛhɔ na ɔkɔ ne school nti owie school no a na waba fie abɛ practice the spirituality of God. Yes sir. Amen. Amen. deɛ nti a nipa bebree meka sema kyerɛ wo nyɛ me na meyɛ nsɛnkyerɛnne wɔ soro na ɛyɛ naadeɛ nti sɛ wode gyidie ba na menni hɔ mpo a forget about me ɛyɛ system me sɛ yɛdeɛ ɛyɛ system sɛ si ai next year yɛnkasa yɛ president his excellency Akufo-Addo on stand biom foforɔ na bɛba but system a wɔde bɛgu ɔman no so ɛyɛ friend say Ghana card ne ho nkwa free education bɛyɛ ɛyɛ system abɛka ti woni hɔ kora yɛ system sɛ wate ase enti MCUC hɔ nom no sɛ woba na me wɔ hɔ sɛ me ne hɔ ɛyɛ system Nyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ firi ha kɔ baabi a mehyira wo kɔ baabi a mɛyɛ dɛn mehyira wo baabi a mehyira wo Nyame nhyira Abraham wɔ ne papa fie ɔsɛ baabi a mehyira yɛ baabi wɔ hɔ ma woduro Nyankopɔn hyira wo because nipa bi ayɛ adeɛ bi wɔ hɔ dada sunsum nima bi akɔ so ɛhɔ nom wonya duro hɔ nom sɛ wobɛhyia me o sɛ wonhyia me wonhyira wɔ hɔ amen so what you say ɛno nti wofiri Nigeria baa ya no wabɛhunu Awurade nsa wabɛhunu Nyankopɔn tumi amen kokora ampa so woka se December ba kɔ di bro nya but man ko bishop did what man ko because we say ha say de nyamana di mana amen number ni 0534 331 299 0534 331 299 ana 0534 334 063 0534 334 063 ɛdeɛ na yɛ wɔ nipa sɛ wohunu Awurade ne monyam kɛkɛ amen na wohunu sampa saa na teɛ wobɔ Yesu Kristo din firi mmɔfra se bɛduru saa mmere ne ɛkɔ soa na ɛkɔ soɔ deɛ na ɛsie hwan na introduce Yesu ma wɔka kyerɛ wo sɛn wɔ se wɔyɛ deɛ wɔ se yɛsom no sɛn yɛne ne nante sɛn amen kyana no Yesu Kristo yɛ nkyerɛkyerɛ no asuafoɔ no bi bebree nipa 72 wɔn se na ne nkyerɛkyerɛ wɔn na betumi ate aseɛ nobody can understand this kind of teachings it is spiritual amen wɔkyerɛ ɛyɛ da foforɔ Awurade ayɛ oba obɛhume amen Mr. Babehume, no message the offer and penny for no befa. Yes. 1 hour for almost still me and non person when Casano. We would have you make good way. Miss the phone calls to Kahua. A bit made the Cramania, what they mamba. And into Miss Rao, penny for an edge, that's a wa. Tia won't never was seminal. Amen. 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 Young couple in Shrubbery. Yamia do much enough 5 o'clock. And I met us here. Mesha yes said you made no say and no ye Christmas convention dada and then you make cry yes amen amen and nunti e ma bibia how kwasi ada way na wotwe e 31st night kasi wo bo say afi we ya mi besi mu no meko no different way amen meko no kwan foforo so amen o say adan na ne de maba ntam sa me say afi we say ya ye timu ya ye besi foforo mu ebi ade bi wo ho hwehwe ya won sanka siutrase amen na wa wo fie wo ni wosoro nkasa na ka kire Awurade say 31st on the 1st me no ba be di ahia mu amen sunsumu a ye nsankyere ne yente say eni mi nsumachi amen abrabomu achirisane ni nkuguo mi mpase mahunu bio mi fa sujadie amen enra metuka na me call traske ana me kohwe oba no a okay 24 years opeba wa wo no
amen amen me trust ka kuma se ya ohu me say papa na me say mbehwe se ne ahu sitie na ne baba da ne nkyɛn amen na wo su no se papa ma na anwene da se ebesi say 24 years hallelujah amen anya se woni ba mo so for say wababro na to papa 24 years there amen amen praise God hallelujah shani awrade aye amen and na woni ne ba wo transka ebia ya nyini na ye beyi ni kina wasem ye metwa madanse ma obi ya hunu se ampa yesu din no tumi wom amen obi nso awode fibroid wajimu nyina afa ana wode aye kasa do woka me wa fibroid woni obi me fibroid no nti me fibroid no nti what me be kasa wonya fibroid na nyankopɔ ba awode no de na wode ye Ghana fo de bibia ye se no amen okoto aka bro ni bibia hyem wase o mafo de omo ya ade wi hyem fa so be ne wo so bro ni not oye ka na ni ma de konti ode hye ho so what ase nyame owo bo wo no na oni ma de konti a wode awode to ho wase ya mfa ba wankasa emfa fibroid samra no oba ye beka ne sunsun yes e wo Yesu Kristo di mo ye bebu aten na bedi bem yes ye de satan ye gina watamfo nifa e wo Yesu Kristo di mo be di the high spirit high power kronum iron gate an ye wo yemra no aso osoro nka amen awade ni woni ne ye ka se wo kina ye hia 31st nso ye hia nyame nshira bebre amen bye bye bye